Abusuafo mema obibia akwa bashonko ede eba too much GH so sabre Abesim meda ekoso nano memenita hunsem de na watchimi de Ghana for abatan for tutu womo ntimi enna enoa ne nkomo a edidi womo timu a tese ebri bi abehun se nipa mienu miensa ehie bia wobete se womo eka ho asem ewo emu na ene de update fofra yenya ewo nsem yi mu no ebusuafo echinkro yi na yese abrante Richard Apia ensema hodo amanfo keka se ene ni timu ka no yadie bi wono so wapodam na ni suban bi awada ne depenti kire se ade we betima aba ne se na adwumu kan te na ko eno nukure ba ku se enimi sansem wono ani yonko na danfo nimpo ani din ede nyame noa wabe dai ensem bi eti abusuafo awoso amanfo adwuma akese sisi ano eyi any doubt bia fi amanfo trim se empo yare bi wo ha na se yare bi enio womu esusu se abrante no buapayo pa eye ejuma woye na ejuma di woya any serial killing no esan se according to eye nadamfo ye waba pontin anedi ede nyame no wayi wo kira ebribi wode ne how ekoto Richard Apia yi enim owie SS no ejuma ye ensema ye den edema no entina se wontimi nye sika wode be hwe ne ho anampo kra ne busua entina se abrante obehie ejuma abone bra tie nu nti no ohun se na danfo Richard Apia da ne da otwi taxi foforo o car masters wo modo no na ze de bia wa ye busy wo ye adwuma nti ohun se bibi eba ne nsem wo se sifie ewo Abesim honum Alaska new site honum wo sidan ewo mansion according to nyame no we nti na se na danfo na brabon bibi akoyie edimante no nti ene ode koto na danfo Richard Apia yi na wono ne murder suspect de no ejina asem bia toto na no de afa nsem yi no wode koto nanim se won mo ano no ntimi nya edwuma yi ebi onko introduce no ehwe ne car masters nempo se car bi wo hospital no obetwi kakra no nso de nya kakra de ahye no ho de a neja waboa no na wetimi enya ne sa na wo kira wode to Richard Apia enim no wo yedi hwe ne sa sima bebre ekire no bisa ne se atinti na Abesim ene sunya no kro kese yi mu wentime enyo bia bisa ne sa asem we age wono Richard Apia ene obebisa no sa ensemi enu wode to nanim so we de se yonko bi sunua na mo bi so ene obi so etimi yeye ntina se wono yonko ne no yeye na toto be ode asem bi se beto nanim a na wono do hunu se bone bia enim na no na Richard no so de to nanim se that is awodo na wono so wotwunia no a number up to 13 no taxes ni nia ono Richard Apia no ede saa so no fie wo si no ono akasa ne de na nya taxi ni sika no eno de si fie no na taxi ni esika no de ebo ne bra na emum wo ye adwuma wo company bi wo sunya ne adwuma tituru bi na no na ne sika nia fari bai na Noah eka se okay se sa ne te de no mbo no so je se onye adwuma ne bi no ntumi enfa enhwe no ho eno Richard ne kire ne se so obebo na mana nya adwuma no bi aya na so obenya adwuma no mu kwan akwa na age wo so no hwe se oni pe bi obetima age na die anampo krampo no na adwuma so ni opedwumaden na odisa asem ne tu nanim wie no ka che ne ka ho se ni kokofuo wone dan no chi no bakopoa no ewo mu na wadofuo no na ebiem so na baso a wabo na manatete na tese abana so a bosome omo mu na abana so a ntine se bo no bebo na manatete enti otimi yese adwuma no kware mu nkwa de a na ode no bekọ company kro no wo ye adwuma ewo mu na no wetimi akoye adwuma no ebi eno na no waje so se obetima ye dodo adwuma bi anye na adwuma den sa se ade owanwe mu enti no and waje opinion na tese ade chi ye no di Richard Apia ye chi de kokofuo no emu na wachira kokofuo mu empemiensa na ni nya mu no ase wodo na wotete abana aso na ase na ne chia ye nduduru obeyi ne ni akore ne chi no na ase Richard Apia yi de nkranten gina no so
but ni bɔ n'anim pɛ na sɛ de wakɔ fam te sɛ de ɔno nso ɛredɔ bie na wɔbrɛ kakra na ɔsɔre gyina hɔ saa kwan no so bi na ɔsɛ de tɔ so mmiɛnsa ma ne yam hyɛ no sɛ ɔdane n'akyi ɛkɔhwɛ nim na sɛ n'ani akɔbɔ Richard anim na ani a na wɔde ɛhwɛ no ne sɛ na wɔkura nkrantɛ na akɔyɛ sɛ ne yam hye no saa abere no mu nti ankyɛn na wɔn wie hɔ dwuma na wɔn tutu wɔn anam nso wɔn ɛrekɔ fie nti wɔn kɔ no ɔsɛ kwan so no na wɔte nka bi nka na wɔte no asɛ deɛ nipa aboa bi awu bibi porɔ adeɛ porɔ a wote nka afiri mu ba no yɛ a na ɔhye ti wɔte saa nka no putting off kakra but ni nia mu bibi putting off sen eni a na Richard Apia ɛde hwɛ ne sɛ na wokura ne plantain nti no osusu sɛ maybe adwempɔne abantimti saa da na no tu no ho fo sɛ fie hɔ deɛ ana efuo no mu deɛ wɔne no ɛnkɔ biem na wɔkyerɛ ne numra no ohun sɛ amanfoɔ di nkɔmɔ bi sɛ yɛakye abranteɛ bi a wakɔdi ewu ate sɛ wɔn di wɔn nkɔmɔ nti ɔkɔ bi sɛ mu na sɛ Richard Apia ɛna na wɔn ɛbɔ ne din wɔdi n'ani kɔ pie mu ɛwɔ ne fie hɔ nom no so na sɛ cars ahodoɔ apake hɔ a apolisifoɔ aba a wɔn abɛkye no nti no ne ma no ehun sɛ ɛna na kyerɛ sɛ ne niyɛ na wɔda ne din yɛ na kyerɛ sɛ wudie ɛna na aba ne ti banka wɔn no ɛna nkonya na nkobedi na hu na sɛ na abepiem sisi ase efuom wɔ no aso na osie emu ni bi wɔ na sɛ nkosie na ofuom mu a obia ehu akyire sɛ sɛ nyame ɛna agye na ɛnɛ ɔno noa nyame adaroma ɔdasoa ɛte nkwamu ne nti no ɛyɛ ɔno nso deɛ ɔde abetu dwa ɛkyerɛ sɛ edwuma Richard Apia ɛyɛ no ɛnoa ne deɛ abetu dwa sɛ ɔdele in human part ɔtɔn nipa ɛhonam ɛne deɛ keka ho a kyerɛ sɛ wɔdi ewuso ɛde ka ho a ɔyɛ friend no serial killing ne bi nti bibi akyerɛ sɛ ɛnyɛ nnɛ ɛna ɔhyɛ aseɛ wakɔdare wɔ mu paa a ɔde ayɛ n'adwuma a ɛno na ɛbɔ na ama ne ama se wealth ɔde ama no ho wɔbɔ abɛgyapade ahodoɔ ɛde ma no nanka aberante a wɔdi 28 deɛ a wosa se woyɛ surveyor footballer ɛne deɛ keka ho yi ɛyɛ den na wotumi ɛgada saa amount a mu oduro e de to taxi bakopo airport sɛ na taxi 13 ebie mu nso sa etimi esi dan a ye kyira ɛyɛ manche na kese pa plan ɛna na wo si a asemi ne so ntoma pa ɛnɛ apolitifo abɛkye no wɔn nti na sɛ ɛyɛ bɔne a wabɔ ne timpo a wodi ɛnyɛ dambia asɛm asɛna one time be me director kai o say me pekun we utimi ku nipa ma ne dane dambo ɛwɔ so ti betima ba ne say wɔn mo ka se wabɔ dam mo point of view a wo de I can say woku nipa akye ya ntina sɛ ne suban bi emu bi adane wudie dos wo tima wanam ntuo yɛ pasa ntina sɛ no bi no mu hu ya mo gense yɛ dambɔ na no kremu pa de ne sɛ wudie ɛne ne tuma wo die busafo update foforo ya abai de ebeto dwa yi ya na me de asomwo na ne nyɛ mu no sɛ na yɛ kan no yɛ de ni die kyerɛ nsɛm no mu de ko enim na nyama ahodo na ebepepe wo mu sɛ na ne de yi so foforo bepe mu no nti yɛ de pa sɛ nsɛm nyɛ de twato enye de na ebi be fie kyerɛ aba na update bia so no yɛbɛbɔ modern a de asom nti me de sie no na me ka kyerɛ sɛ monhwɛ ne so na sɛ won subscribe to Too Much GH abɔ modern a subscribe na ebie mu nso no wa share video we on all the social media platforms wa share we no bɔ modern na follow yen we social media platforms Instagram Twitter so at Too Much GH _ Facebook Too Much GH me de na ama obuso a nyame yɛ adoma ebi de shape makramo